aman ene edom ahodo a ewo eyi ase ha ya pese ye hye awufusum no ase enti ye besere se obia beta yechi na adwumadi a yedi no etima hye onyankopon animonyam ebreko no yebegusu a na yada asofo empanimfo a ewa ha no adi na yebehye ase sanse ebrede ma ye no aso apa ho kora alunti bebom paye abie dwumadi no anon di abeto ye nsa efre Reverend Dr. Emmanuel Kwesi Apia na abebom paye Bonse yo ebusiafo emaye nyina ho akwaba amen na nanomo ebusia Asokore Mamponghemaa adofo a samne Yesu ebremu ye nyina ye ko onyankopon tiasfo nanim na ya besum no so kenkan enyom enwoma na o se asasi nyina mumose ema onyankopon woto aso se mumfa enyingie ensum no enti blemu ewo mu se yedi areho but yebese nyina se yabanyame anim yemfa enyigie ensum no oso mumfa asida kese enhye na punya kese nanim amen Asasi nyina mumose man se ma aje kwa Yesu se ma aje kwa Waya maminti anote mo sema aje kwa Yesu onyame tumfo ye dawasi ene anopai ene anyanum nyina ebosema Isanse dia upena esie asida enka odin konkron no abla ye hyewa punya kase nanim ye nipa etobre bia ne afom ebre ni afenti egina nyanum nyina nim ya bawanim umoja konkron na uhwiegu ye no na wodi fa hodi ebre ye na di emfaso nyina kye ye no anope ye sose Eja konkron huyani adofo nyina mobo ne fanfunso nyina cheye yeda wase se wa humo blo ene wa dom asuso yanso na adi funso nyina cheye onyame konkron yentimi ensom abla yebe yuasisi nche ebremu yanam sa kwanya we so ebompa ya tunse faflo So nyame konkron be ye wo kandifo adi anim obi biala asumu obenyamu chefa begina bia konkron ya de ne shawnsam ma honhom enfani no mu na fani mu na fadi dwumadie na nshaw Christ enen munyam obonefo ompenisa abla ye hia wa mu
na ye bosema ni asumi ene anopei 1 John 3:8 also obae so be say obronsani ni nyuma etina anopei obronsani na panfo dia mashishe dia masusuo dia mudi agu akwabu bia anopei yejina Yesu Kristo di mutumi mo esamu nyuma nyina Kristo moja ya de tasa sisu nyina asoso hene ya dawase say empire ya de abiosu ano no watie no ya amaye ewo Jesus Christ di mu amen Samerade yo said ye di kan akan ene ye awufu yo babia edru no ye betoa dwumadi no eso ye be sorry awurade na ye yi awurade aye sansechro no se ade nyina mum ye yi awurade aye adunti metum nsa afre worship and praises team na maba na mabedi anim na ya sorry awurade so enti yemfa nsambo enhia o abra omo ebe. Oh, hallelujah. Odofo onyame oni edi ye. Ena no payin so techamada ya bodwim. Emoje edi emu afurusane. Mene umienu enye ya ho ndin. Onyankopon ne homobro ene na adom ena aso me no umienu so. Eti se na no paye gina ha. Na ne yeka nyina ne se ye be ma wo hen kese no so. Ye be hye na nimonyam. Ose ade nyina mu ya fasida ma no. Ye fa na seda enkame no. Anope fa wakoma ka me ho. Ye nwendwi awurade kese ye ho. Ene ne maniye ne bambo ene ne hwesopa ode ahwe me ne umienu. Odofo ani die kwa so. So betumi agina ho a na wasori. Sa wo ho ba bi no do na wo na bi nya wo ya. Ye de wo hen na ne onyam ma no. Ye ne wo hen David be ya adwen. Wase me kra ehire awurade. Ma me mu ade nyina ehire ne din konkron no. Ena no pei sa nyame ena waye me ne omienu saa. Enne ne onyam hye ebekọ na ba nwa so. Anopei osa ye osa na se okronkro nyame ni wa ye ode ohini usa ye yo osa oduma kuma nyamie osa na se okronkro nyame mei ode anope usa ye yo osa bie wadona tubio osa na se kro nyambe ohine mei ode na ya ena no peya osa oduma kuma nyamie osa na se kro nyame mei udina anope mumose hallelujah
animonyam. Jesus. Manidi kase no so. Oya himu hini. Oya wura mawurade. Ena no pe de tutu obi ahu enye yi. Ono na owu ya ne na saso sorry ye. Kristo wu ye na ka wan sorry a. Kamino mi enu ye ne mobrofo. Ma sorry ama ye kwajia. Na no pe ye ti ase a. Na ne ka nyina ne se wu ye kese. Wu ya himu hini. Wu ya wura mawurade. Fine na wo se. Yansa ma na se tumi mu. Wu ya pipi wa ho fefo. Dansa feli nyame. Enja kacha. Ekuna frokunu. Duna mu jata. Ahimu hini ni uti. Anopeye sorrow. Anopeye mauso. Anopeye son munyam. Anopeye ukasiye. Behaba kandili sindi ya baba leha mama. Jesus, yes, show on munyam. Jesus, ya maudin so ahimu hini. That's the prayer jaya yo kesiye. Ne mala plus wanda ya mama. Give you all the glory. Hey, Mary Sate, yeah, oh, and I don't pay ya, oh, be, we are there just some dreaming. And people more fefo than some felina me. And I don't pay to be to one ye. When I will free that church, ever press abbey, Uda Hoyo Yame. Would you know what I'm saying? And I don't pay a boo more somehow. I can't say money yo. Why am I in a dosso? The bra chain into yourself. It's an I not pay a ha. None ya can answer, Yamawamo. Who went to me? What do you want near Sama do sunkunim? Am I on Quaji? And a pen when yam count. Say, Bibi was that year. He had the bem mount. Bibi any a yechi. Tinia can answer, Yamawamo. O yes to demonti. Amen. Mamcha boy and 7 years. I had done down. Ejo nyami wa ye. Oh, bow Sam not to be. Ewa maye wakwanyi namo. Yetifawa senya shanesa. Oh, na ye daso. Hallelujah. Ejo nyame wa ye daso. Oh, bow Sam. Ewa maye wakwanyi namo. Yetifawa senya shanesa. And somebody yet. A Chonyame, why yam here? Ewa Ninamo, Etifawa senya shanesa. Na ye muye daso. Yesu wa ye muyo. Na ye muye kata yamboneso. Na ye muye nama yeshira. Etifawa senya shanesa. Na ye muye daso. Yesu wa ye muyo. Na ye muye kata
Ebacho yenyina infa akumakro na yemmo yensem na yento ayeye emerade. Amen. You, ampa. Oh, we are doing commemorations. Hallelujah. You, ampo. Yeah, we are doing commemorations. Oh, Bini wani miwetio. Oh, we are doing Piri miri, free tin santi. Oh, Podia Sassi, oh, Pini wani miwetio. Oh, Yadoma kumenya miri, free tin santi. Oh, Podia Sassi, oh, Pini wani miwetio. Oh, Yadoma kumenya hallelujah. Obini wani wacho. Oh, Yadoma kumenya hallelujah. You. Amparo. Oh, Yadoma kumenya. Hallelujah. You. Amparo. Oh, Yadoma kumenya. Miri. Obini wani miwacho. Oh, Yadoma kumenya. Yeah, Podia Sassi, yeah. Obini wani miwacho. Oh, Yadoma kumenya. Hallelujah. Yeah, Podia Sassi, yeah. Obini wani miwacho. Oh, Yadoma kumenya me. And you nyam kanedi. Asafo Yehovah. Hallelujah. And you nyam kanedi. Asafo Yehovah. Favor. And you nyam kanedi. Menyam ye. Asafo Yehovah. Hallelujah. And you nyam kanedi. Oh, Asafo Yehovah favor. Amen. Any day kwaso. Enya nyuntufo no na aye. Na mum eye fidie no. Enti yesramo. Munhye fidie ni ye mai. Amen. Hallelujah. God is good all the time. Yo. Same fidie no, nyem fidie no. Ebe ye rade aye, ni aye wufu som no. Amen. Egusua edi dwumadie no. Said aka no nananom awufu som na ye. Nsori a Asokore Mamponghene nyina nsenie asabi eni nkura ahodo a etwa ho ahia na ye awufu som yi. Anu nti egusua edi dwuma no. Baby adure betie enwom na yewo yenuanom joy singers awa ha amo ezi asori ombeba na amabe ma enwom fansambo hia omo pa abra omo ebe joy singers. Hello. Two. Hello. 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 Hello.
Shisho nyamit. Pacho engineers no machine no okasawa ansana about. Ti enyom na be den se beto. Madaroma munyi econom free mamaye. Okasawa ansana about. Nti no man no omoto nyom wa no my confused. Ekum. Hello. 2. 1 2. Shisho nyamit. Shisho nyamit kwan. Neja sieti. 2. Ne mape record 2. Hello. 2. Hello. Shisho nyami tira kwai. Hello. 1 2. Sorry, 2. Shisho nyami tira kwai. Neja sieti di. Yasi de betu yo. Yebesane jao. Shisho nyami tira kwai. Neja sieti di. Yasi de betu yo. Yebesane jao. Shisho nyami tira kwai. Neja sieti di. Yasi de betu yo. Yebeja. Yebesane jao. Yamfanko. Shisho nyami tira kwai. Neja sieti di. Yasi de betu yo. Yebesane jao. Shisho nyami tira kwai. Neja sieti di. Yasi de betu yo. Yebeja. Yebesane jao. Yamfanko. Shisho nyami tira kwai. Neja sieti di. Yasi de betu yo. Yebesane jao. Yebejao. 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 And I'm me papa baby casa. It's a branch before. Asamo catch a minister.
Papa Mike Owosika baby. Where see a bronze sign. Now so I see a via sing any door. Adetia. Hey, Onipa. Mutiamiona sasi ebejao. Minya baba we, minya branti, mi papa utie mi, afe mi mami utie mi. Ah, onipe, okwana nyina tise kosia, seshi fomwa yemfabie, ye Adam nana. Na misi wachi di na he wakwaya si Uguswa wokonsa siwi Ei anamonsi adahoma Etimini ya tukwa Wanipe Wogwana nina tise kosi ya bicha Eshifamwa ya mfebie Ye Adam nana na mesi wachi di na hini wakwaya si Uguswa wokonsa sisa Anamonsi adaoma Etimini ya tobua Obitumi kasa kasa Odenesa pimni bwaka cheninia Chowuna mechawo Wacha wunia wadiaje wo Uwa bribi kuwa na monsia Uwa bribi kuwa yefuna daka Bebre beba ya praya penyina Yebejana ya mfanko bebia Eti tubuo wasasiso Kurai enya udia Wana wachitiri kone jaoko Na wa ubetu ye na udia bobo Ubeja o ubeja Ubeja o ubeja Na nani baba pampone ukuroi Na wa utrimu de ding se uwo Ubeja o ubeja Ubeja o ubeja Enti shishanya mina wotiasi yashe Nana monsi adama onipe Shishona michirakwe Hey Reje yasi echidie Yasi die betuyo Yebeja Yebesa neja Adam nane Shishona michirakwe Baba we Reje yasi echidie She Yasi die betuyo Yebesa neja Na Yebejao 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 Abrantie bitina kurobiso Ya wono no ya friend kobena Oba sasi suo se friend last killer Ono ane didi ne to ne ho she etu trasem ne to papa Ensamoni ne furu kasempa Opa jisana bobuano Na muma yentie asema etu abrantie ya Ono kojane nsa Ewo ni padom bebreni Eno hatane sanmane woya Eno di ahoma sosu ye ni che Entina ne nsa swada ni kom So
just sit down, you can imagine. Abranti, Onyawa, Obey, Odien. Mama, Onyawa, Obey, Odien. Onukroya, Chane, Rene. Osio, person, and Nimia, who last killer, Ayonina, friend, Urukasem, last killer, Mubio. Onsuro sekai, onsuro tuo, onsuro mojana, onsuro nipa. Efutu sem kradie bogos. Omfanya bribia wasasi sushem. Nansuminianum nansea. Okokoka brantie bi. Ye na brantie ni bufu ye. Wache sekai de wo wane kon. Emoja nyugu last killer yamwa. Wonsom one sorry. Nadia aya mahometini sa. Ebraya did last killer no. Adansi diene kosuono. Obi babedi ni wa dansi die. Osi abrante we na ompane ho asem. Abrante we na ompane ho asem. Obiewa ya kanachira sam kama suro ne betre sister na se wo ya basoduru na tobo na unufu na ejira wono o ma medie na fete wo esu na ejitama e bribi basa inufu ni tina umuni pa umpogane utumtina wabaswe tubo nebe chincham tubo nebe chincham anamonsi ada homaino etimini ya tubo onipe Sisho na mietira kwai Nigeria si etidie Yasi die betuyo Yebeja Yebesareja o Adam nana Sisho na mietira kwai Nigeria si etidie Yasi die betuyo Yebesareja Bawusem. Ensambonusha, Bobika home. You are best Ebiana brochure no, Opesawunya soft copy. With my darling star 928 star 876 hash star 928 star 876 hash. Odalia obenya brochure no soft copy. Let me abua. Yebetie yakenkan asem. Yakenkan asem. Yebetu yensa afre Pastor Abe Kusi. Ba yebesere abusuano ya asori die. Yebesere se enchia no ka yebetwa so kakra nsa. Ewia na fe yato aso. Nti ebejai yo ene yebetwen yate se eye nana eye na abusua na eba. To mo chi awia yebese na nchi a aka nyina no matwen ama ya wie asoro na ansa. To mo chi awia na fe reading naba.
Yo nana repeni Emma and the Busiana Chiano. Nana Asokore Mamponghene repeni Emma and the Busian. You better Jumadiri no eso. Enti ebema sofo abet. I can seven no amaye. Actually, yiti akenkan sem a edikan enye free Mose goma edikan itimienu yimonson Genesis chapter 2 verse 7. You say na Awurade Nyankopɔn de form dɔte anwuno onipa na home nkwa home gu nipam na onipa beye okra tiasefo. Akenkan sem etosu mienu enya no Matthew asempa itidunsia yimu aduonunsia Matthew chapter 16 verse 26. Na se onipa nya wiase nyina na ohwere ne kra emfaso ben na obenya anase edien na onipa de bema asesa ne kra. Akenkan sem a etwato edisem iti aduonu yimu du baako kosi dunum Revelation chapter 20 verse 11 to 15. Na mihunu ahinwa fita kukuru na de oteso no asase ne osoro edwane ewo nenim na wanya baby ama won. Na mihunu ewufo nketwa ne akese se wogina ahinwa nenim na obuebue enwomam na obue enwoma foforo a eye nkwa nwoma na onam ensem a watwero enwoma num ebu ewufo aten na obu aten sede wonwuma te na epo eyi ewufo a ewumu man na owo ne asamado eyi ewufo a ewumu man na obu bibia aten sede ne nwuma te na otu owo ne asamado twene owutade num yei ne owupre no na obiara a wanhu ne din ewo nkwa ngomanim no oto no twene udwa tade ne mu. We ne akenkan sem no Awurade onhyirai. Amen. Amen. Bon sem kasiye pama onyankopon. Hallelujah. Asana onyankopon sofu penyi ba beka onyame asem akire no yewo ankrankra adwuma Awurade nam ajontufo no so edebeba. Enti emra yensen yedin sembo ebehia compassion voices emra wo be bon sem kasiye epahia wo emra wo be no mfa atwom emra ansana onyankopon asem aba compassion voices somewa epachoma onaso kakra. Hallelujah. Amen. Nipa
Ni wana notiviasi Minia dasenye Ni wana notiviasi Ebefa Jesus afano sande onchena wabo Afana fani yo osande onchena wabo Obeba bebo biara time Seniani nyumato Orimba deo guamabio Obeba ne de orinaze Na wapetna na hingum De wunerie Nipa de wunerie yo Shisha Jesus akwan Osanda ni muna kwatene wo Nipa shisha Jesus akwan Osanda ni muna kwatene wo Fawa kumama Jesus na ibe wunde oyo no kwarefo nipa na ibe wunde erade no yo no kwarefo Otamfu abonsam ko Otamfu abonsam frimindo Baba jim Osande mafa Jesus abomedo Abonsam Baba jim Osande mafa Jesus abomebo Otamfu abonsam ko Otamfu abonsam frimido Oh Baba jim Osande mafa Jesus abomebo Abonsam Baba jim Osande mafa Jesus abomebo Nipa ni wana notiviasi Minia dasenye ni wana notiviasi Ebefa Jesus afano osande onchena wapo Afana fani yo osande onchena wapo Obeba bebo biara tai Seniane nyumatyo Orimba deo kwamabio Obeba nide orinaze Na wabetna na hinko Newu newie Ni bateu newie You sure Jesus akwan O sande ni muna kwatene wo Ni bashishe Jesus akwan O sande ni muna kwatene wo Fawa kumama Jesus na ibe wunde oyo no kwarefo nipa na ibe wunde erade no yo no kwarefo
time for bonsam ko. Oh, time for bonsam fremeto. Ba jim. Oh, Sunday, my father, Jesus, upon me, upon samba, Betchim. Oh, Sunday, my father, Jesus, upon me, amen. And somebody shot, bonsam ye. Bonsam ye pa. Amen. Ebradu se yeti onyankopon asem. Ye besre said ye di kan ye no. Enchia no de untwa somaye na ye wie asore no. Ewie a ebetimi abechia ama bibia aye kama. Ye besre pa se momo aye wo sa akwa no so. Yo baby edu no. Ye de ensembo ebechia Reverend Daniel upon Jima Abra Wadi Nyankopon Asem Ebe Mansambon Yakasepa Two. Thank you very much. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, my so amen. Hello. Praise the Lord. Yada erade ase papa. Ebre ti say na erade atiwiem amayen. Shranka erade din bebre. Yada yen asofo mpanyimfo nso ase. Say dwumadi kese ti say no. Mama me ho kwan se mene nyame adehye enche nyame asem. Daye asofo mpanyimfo ase papa. Mama be share nyina nso awurade entene mu nim enkyere mo ewo Yesu Kristo edim. Yenua okenkan ye osofo okenkan ye no omaye ti se awurade nyankopon ede efom dotie ena adwuno onipa. Genesis chapter 2 verse 7. The Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living soul. And the already deformed dotie and you know onipa. And a home and kwa home gu onipem. And a onipa beye okra tiasifo. Enti yehu onipa se dotia ya modu ahumi bia eninimu na onyankopon ehome enkwahome egu onipa nu ansana onipa ekeka ne ho. Enti ehwese nyame asem beko na wieye no nia edikan na yehu the worth of a soul or the value of a soul. Onipa ne kra ne bo senia esi eyeden efa afen yebehuru ewiase the world and what it has to offer. Ewiase enenia odema nia etaso miensa
what it means to lose the soul. Say akas onipa abehwe ne kra. Saying na yeti asiye efa. The fourth one, why is it bad business to trade the soul for the world? Adentina enyakura se yedi okrai ebesesa ewiase. Near etosunu, the need to secure the soul at a better price by believing in Jesus to get eternal place in heaven. And opai asemo enyamede atumakuma so minimoche and it said, what shall be the place of my never dying soul in future? What shall be the place of my never dying soul in future? Ehinina mekra ewo mimua enwudei. Ehina ebetna dachi. Nuna mepese adofunum yenyina yehu na yetiase. Akinkan samua yenuya no kinka etosubi no. I am Matthew 16. I want us to read from verse 25 to 26. I would wish that our pastor who read will be around so that he can read some verses for me. Matthew 16. Matthew 16. We want to read from verse 25 to 26. Yo, brother, be around and help me. Matthew 16, verse 25 and 26. Matthew chapter 16, verse 25. Na obiara opese oje ne kra nkwa no ebefri ne nsa, na obiara minti ne kra bayira no de ne nsa beka. Verse 26. Na se onipa nya wiase nyina na ohwere ne kra emfaso ben na obenya, ana se edien na onipa edi besesa ne kra. Amen. Amen. Bible say obi biala opese oje ne kra enkwa ebefri ne nsa, na nea mimi Yesu nti obehwe ne kra ne nsa beka. Na se nipa nya wiase niema nyina na se ohwere ne kra emfaso ben enewos. I want you to take a clear look of the things that the world offers. Say, eniema wo wiase nyina yenkambom. Nia wagana. Nia wabrochire adaya fefe niema fefe nyina yenkambom. Na yemfanto the other side of the scale. Na yemfa onipa kra nsonto the other sika etua esese yetua ma ono na yetua e de ama ono. Enti ye hwe nipa ba akokra ye de to nifa so ha no, ne de wiase japade nyina to ni benku ha no. Enipa kra no ewo weight kesia ba, enti eno conform ene wiase japade nyina yaka bom enso esinse wiem bonsema awrate. Hallelujah. Enti se onipa nim the value of the soul, he prays with the soul. Odini kra no abro
Chese omune kra otimindi etuchacha oyeno nia ope. But one thing that the Bible has made it clear for all of us to know is that it is appointed unto man to die once, and after that, judgment. Matthew 9, verse 27. Enti so odiba de nekra ediagro obehwe no obi akoton epesika yabesi yama uti asie se edabi ebeso a ubegyina awurade anim na wabu aten na ya na Satan ebam binom adwene se nipa wu a na wawu entesa so nipa wu a nipa dua yi eye dotie enti no yesie no ewo dotie na okra no a onyame ehome egu dotie no mo de ebesan akoba bia efri baaye na ba bia efri baaye no onyankopon nchen na ekose okobu na konta. That is the judgment. Atemuo ebrem obeyede. Enti odiba ankasa oye tripartite being, the body, the soul, and then the spirit. Enya onyankopon ehumi gu onipemu no obeye okra tiasefo no ye was soul no and spirit no so ese soul no mu na spirit no ena etimini onyame e communicate soul no de ono no ene fresh akono de eniji de enyame biala opese oye no sa enkatie de no enkate de no ene sorry ewonimu na se obinim awurade a ne honhom no a ata entimi enkantre so no se ade wo yi a wo koye no ana ope no enye entitwe ho efri enti ameniba we have been glorifying the souls at the expense of the spirit. Enti ye niama huro yasi se wiasi ni mu niema ye hwe se honhom no nyame edi gu yimo no sa niema efata se ye anase ye eya rehu bebre se nyame abu wias na odi oniba dasani abesi niema oye no esose onti so na onhwe se na body nyina ye behwe adinini senia ese na nyame ekachre oniba se bibia me dia sewonsa na mom papa ne bone hu nimdia esi edin throne mu de memfa wonsa na da ubedi enu owuo ena ubewu. So kinkai Genesis 2 verse 15 down to 17 and semi ewo na yenim obia yehu babia wo fire oni onipa ebedi enkomo ni nyina no se
nyame abɔ ɔbarima wama ne yere abɛka no na yɛnim sɛnea ɔbarima ne ɔbaa no ntɛm ɛtetee a ɛma Satan kɔɔ ɔbaa no nkyɛn ɛne ne kɔdi nkɔmmɔ na nkɔmmɔ no mu no ɛna ɔka sɛ enti onyame aka sɛ ma ɛni aduaba a ɛwɔ ha nyinaa bi ɛna ɔbaa no sɛ dabi ɔse bi ni nneɛma nnuaba a ɛwɔ ha nyinaa na mmom nea esi ɛdi nturo mu no mfimfini deɛ ɔse ma me mfa me nsa ɛnka na da mede me nsa ɛbɛka owuo ɛna mewu Awurade ohu yɛn mmɔ enti so bi a yɛhia deɛ biara a ɛsombo ɛma yɛn no ɛsɛ sɛ ɛka yɛni onyame ntɛm wobɛhwɛ obuwa no a na dana no yɛ mekɔ aburokyire wobɛkeka basa wonim Awurade a wo passport no mpo a wode kɔ no sɛ ɔyɛ ɔbarima nkurɔfoɔ yi ebetimi adane passport no picture no a ɛwɔ so no sɛ ɔbaa enti abra wokɔ pɛ visa no wayi wo picture de akyerɛ wɔn mo se ɛnyɛ wo a na ɔbaa mfonini ɛna ɛbɔ so ebi akɔ so da enti no yɛwɔ Satan ɔha adwene wɔ saa wiase wei mu na wonnim Awurade deɛ a wasɛm ɛyɛ mmɔbɔ papapapapa ɛsiane sɛ nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo biara no ɔbɛtumi ayɛ wo enti mmerɛ a ɛbaa saa no ɔbaa no kɔmaa ɔbarima no nso aduaba no bi ɔbarima no nso wanwene a ankɔ akyiri ɛna ɔgyee na ɔdii na Bible sɛ afei wohuu sɛ ɔda adekyɛ na adɔfo no ansa na no Satan ɛdane onyame asɛm ɔse ɛnyɛ sɛ wuo na wobɛwuo na mmom w'ani ɛbɛte na wobɛyɛ sɛ Onyankopɔn. That is the pride of life. Eti wa deceive obey. And ɔbaa no ɛdane n'ani ɛkɔhwɛ aduano na ɔse ɛyɛ ani ɛfɛ. The lust of the eyes. Na ɔkɔhwɛ no Bible says ne kɔntɔn na ɔte oti. The lust of the flesh. Enti wei ma nyame ɛka nsɛm a na ɛnka ɛkwa bi so no ɛnka wɔmpɛ ne saa na bo onipa de ne ho akɔhyɛ asoɔden ase enti ɛma nyame ɛdome ɔwɔ no a ɔbɔnsam faa ne mu ɛdisivu ɔbaa no ɛne ɔbaa no nso no ɔka sɛ wo wobɛgye nsa na wawoɔ mu no yaw kɛseɛ ɛna ɛbɛba wo so ɛne ɔsa ka sɛ na ɔbarima ɛna ɛbɛdi wo so na kyerɛ sɛ nka ɛnyɛ ahweaseɛ no a ɛnka ɔbaa ne bɛrima ɛyɛ pɛɛ ɛna ɔbɛrima nso ɛsiane sɛ watie wo yere nti no wo nso wobɛbrɛ papapapapa w'anim fifire ɛna wode bɛnya wano aduane asase wei nso adome no
ebe fifi nkasɛ a kyerɛ sɛ waa wodɔ na woyɛ afu a wobɛhu sɛ ɔbrɛ ɛwɔ mu. Adɔfo nom weinom nyinaa akyi no onyame ɛhwɛ sɛ onipa bɛsan aba ne nkyɛn. Na nyame nhyehyɛeɛ mu no ɔsan ɛba wiase. How did God come onto the earth? Kwan bɛɛ so. Ne nyinaa ne sɛ nyame a ɔtumi ade nyinaa yɛ no ɛdane ne ho ɛba wiase. God's incarnation. Enti nyame honhom ɛhwehwɛ ewiase hu obi a ɔbaa ne ho ɛnka ɔbɛrima ɛda. Ewom sɛ ɔbaa no ɛna ɔyɛ ma yɛhwɛ aseɛ. Na mmom nyame hyehyɛ nneɛma nyinaa foforo. Enti onya ɔbaa buru Mary. Saa bere na aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Joseph ɛde n'ano ato ɔbaa yi so a ɛkame ayɛ sɛ wayɛ ne ho nneɛma nyina aka sɛ anka ɔne no ɛbɛnya nhyiamu. Wɔnhwɛ a ne hokafoɔ yi ne ɔbɛware ni n'afu ɛna ɛpie gya yi. Na ne nyinaa ne sɛ nyame bɔfoɔ akɔ Mary nkyɛn. Sɛ wo a woanya adom ɛwɔ nyame anim wobɛnyi nsɛn na wawo. Na yɛfrɛ ne sɛ Jesus ɛsiane sɛ ɔno na ɔbɛgye ne man bɔne afiri wɔn nsɛm. Na adɔfo no wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mu. Ne nyinaa ne sɛ abere a Joseph ɛbɔɔ ne tiri no onyame ka kyerɛ ne sɛ fa wo yere no ɛbra wo nkyɛn na ne nyinsɛn no ɛyɛ me nyame ɛhonhom. Na Bible sɛ ɔkɔfaa no ɛbaa ne nkyɛn na ɔne no ɛnhyia kɔpem sɛ ɔwoo Yesu. Na me ne wodi ho adanseɛ Yesu a waba wiase ɛdɛn nti na nyame ɛhwehwɛ obi a ɔbɛfa ne so aba wiase. Bible si nipa nyinaa ayɛ bɔne na nyame anuonyam so abɔ nipa nyinaa. Enti wɔhwehwɛ obi a ɔyɛ baabu. Na no na ɛma ɔno nyame honhom epie a yɛtoo ne din Jesus. Ɔbaa yɛbɔ n'asu. Okenkae Matthew asɛmpa etimiɛnsa yɛmu dunsia ɛne dunson. Abere a Yohane ɛbɔ n'asu no Bible say ɔsoro bue. Oh hallelujah. Amen. Ɛna abuburo nso ɛbɛsi n'atifi. Ɛni bi epie efiri ɛsoro sɛ oyi ne me dɔba ɔsɔmɛni. So it is at this point that the Trinity manifested himself or herself. Sɛ nyame agya akasa abra nyame ɔba yɛbɔ ne so ɛna Honhom Kronkron nso a ɛyɛ te sɛ abuburo nso abɛsi ne so. Oh hallelujah. Nyame adi ne bɛyi ho adanseɛ sɛ oyi ne me dɔba a ɔsɔmɛni. Bible ɛka John 3:16. Sɛnea Onyankopɔn si dɔ wiase na ɔde ne ba ɔwɔ no koro no ɛmaa sɛ obi biara irrespective of your tribe, irrespective of your educational background, whosoever, as long as
You are a human being. Any condition that you find yourself, you have that liberty to accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Mama yemoyen nsem kakra ewa ha. Onipa biara bani atitese wo abrabom. Nessa uji Jesus Christ edia. Babaye abode fufu. Enti nyame eyi ne bakro odol. Ede na beche wiase. Se jinidi ujinidia boni biara waye no wo wiase mu no me de beche. Nessa onipa entimi anyi neba Jesus Christ ya. Neche se onipa na so den no just uye ho hwe enye anopai ya kanfu Jesus e de natural so obedi de dia Bible say watwam afri owuo mu na waba nkwam. 2 Corinthians 5 verse 17 say obi wo Kristo Yesu mu a na waye abode fufura niema dada no nyina etwam hwe niema nyina ayefu. Hallelujah. Enti nyame amanipa ho kwan se fufuro ye emowura na brabom. Na we nyina na se nipa ye asoden na ekyere se atemuo agua nanim no ontimi enwane emfre awurade ani. Bible say Acts 17 verse 30 and 31. It says the time of our ignorance God overlooked, but now he commands everyone, wherever you are, to accept one who died and resurrected, because he has the power to judge mankind. Emna yedi no onyankopon ebu nani egu niema bia ya yedeso. Afei de wo hyeni ba ewo manyina se won sachira wadwen. Esansa onom obema bako ni wo ene ne sorry edi adanse se ono ne nipa nyina enyinini. Obi biala ne wa wawu na wa sorry na oni enduanom atransi edidi eken Jesus Christ on. It makes Jesus unique, and he is the only one through whom we shall become the children of the living God. It's as the Bible said, John 3 verse 36. Onyankopon ose enkwa yi ewo Yesu. Nia ochi oba no owo nkwa. Nia onye oba no ori hunu nkwa. Na onyame ebufuo edan. So if you fail to accept Jesus as your Lord and personal Savior, you will face the wrath of God. When we say wrath, it's quite different from anger. Anger chese ubuef. Na wrath no so de abufua a chance. But many a time we say God is love, God is merciful. Onyamia oyodo no yamobrohumfo. Eye day and afedi yesi owo abufua a chance. Ninyan say onipa anye Yesu Christo. To end
my message, I will want us to read from Revelation 20, 11 to 15. Isem iti aduonu yimudu baako na mihunu ahengua fitaa kokro na de otoso no enye muti emra niama eko na wieye emu nsem ena Yohana na oka asuafo no na oye se obe kunu but omukunu a wonwu yadinato da same mpo eche no no asore dina oso mo me nkoto no ntwene ekoto no twene ewo Padmo eye otade bi so na ha na awurade yi ne ho adi ekire enti emu nsam bebre na baabi kakra ya ye kenkan fa ho adwene Pacho say na mihunu ahengua fitaa kokro na de oteso no asase ne osoro edwane ewo nanim ne oteso no asase ene bibia edwane wo nanim just untimi enka se unfesi ono awurade eye Yesu Kristo na wanya baabi ama won ayi fa na wudwane akọ na mihunu awufo nketoa ne akese mehu awufo enketoa ne akese se wogina ahengua no anim wo mo nyina begina ahengua no anim a yebu ho aten na obuebue enwuma mu obuebue enwuma mu na obue enwuma foforo a eye enkwa nwoma no na obue enwuma foforo a eye enkwa enti wona obedi Yesu adi no se awurade owo ni buku bi a o taking records otwetwe enipa obedi Yesu adi na wonam ensem a watworo e wo nwuma nim no ensem a watwere no wo enwuma nim no ebubu awufo aten sene wo nwuma te obubu obia ten sene ne nwuma sitie na epo eyi awufo a ewu man wona epo fa won ba wo wuye no opose me fa nkrofo bi ema wo mu wuyi enti wo mu nie na owuo ne asamado eyi awufo a ewu man owuo ni asama no so nipa ya so den na okunkum wo no oyi wo so ema se munko face judgment na obu obibia ten sene ne nwuma ete obu obia ten sene ne nwuma siti na otu owuo ne asamado twene ojatade nim and here is where we can say that death itself has an end. Otu owuo ene de samado etwene etu ojem yei ne owuprenu no wei ene owuprenu enti the message is that what shall be the praise of my never dying soul mekra enwuda no ehina ebetra dachi mepese wa ubusa okra onwuda ehina obetra enti okra no enwuda eti wana wanti me amfa awurade no oja taria enumu dem enumu ena obekwa akotena me mpai be se nyame ma eyi emparel na enedei so nim Jesus Christ what for Jesus esan say okra ne honhom no ebekwa agya nchen na ekwa abraboban na obo no wiase se wanfa Yesu ni eda ho emma wo ene oja enumta you see yourself alive and suffering in the lake of fire. Enti wo okra
Yen fa yeni enhu no. Na se adaka ya ye wo mu ne edwiri gu a okra yen fa yeni enhu no. Obekwa akogina Awurade ni. Ne enti a mewo eho adanse ne se. Nyame adom. Ofa me so enyane abrante bia na wawu. Na abrante ni nyane yen. Enam si dabi. Bedo beko hospital. Eko adua nkwanta hospital. Omo hwe no, omo si bibia eyo okay. Ana ne maame si wowu yi ana ne ko osofo. Ana onyane. Enti ya ba fie. Ana me busa abrante ne se ata na den. Osi wo hunu se abra yede ne beto mission as park ne so no. Na onu ejira edua bi ase. Am say Desi nipadua no na wo. Na okra no de adua bi ase a ohwe nipadua no. Yenso aye ho nso ye hunu okra odi ogina edua nas. Menu anafonom asami anya nansesam. Bomoden na enano pai ewo ye nana ene ohema ayeyasi. Wetimi afa Jesus. Na debi obeko heaven. Omaya yao ohaw ni amani eninu. Eho ne yebetena afebo. Na wo ehefa na daachi okra enwuda no ebetena. Nyame onom ye na yehunia yebeye. Amen. Hallelujah. Yamoye nsemiye emaye sofu penini. Apanyami shra. Besre se bebi edrui bebi ehia pa. Eba sorry demo enkankan say ye awufu sonwi. Do bebi yanyanin in tem. Ba hase ena onkwa ejina. Na wachian san Debra na nanakai enini die shiamu wa hwe ya obeka se oyo hini na wamfa Yesu meka kyerɛ wo ne samia mijina he imanifa Yesu iti hweniye obon sema boniye me baha bronya bre bompaye manano na mayena doye debia edru July na masaba ma bebo bompaye manano na bronya weye itwemu me baha adie bisi na menene kasa no ena owie no se sofo nyame hira woye me nanana nensu bronya bia oba be yema adoye na wabompa ya amamame na so mensa jasine eye me dancing o se sofo nyame hira one matna asundiem onyame ma wasofu jume enye sena nana okrame akomu hine a wanya ne baabi ko o se sofo na nani na ye beje prot o se asase we yete so tempera enti baby a wona nana de bema obi aje omunyina no mo wodem no afiri
Me catch it on Nessa. A bra as a so siege na ye a markra. Was in that David a some nepe so ma a radipe na o vie no o wi. Adia nyamia fa intenipa ayo wo. Yeti ye nim dia dru nuso. That ye catch all say, a what debia ube fras as so. Share or both war equine. Babia uteminibia si utrase. So pef so fa yesu so ra ene okraje nkwa peja wonsa. Me ma man nimua. Odishia baku wi nana nati wona mi preachi ye no mo frɛ me ba was a sofu mi do frɛ me ajapuni nyame shira eti wo aseya ese se wunya sofu a wo ma wo fa Yesu se wo kra ene waje nkwa obi a wo kyerɛ wade a wo primary refi no sofu a wo lidi ma fa Yesu refi no sofu a wo bo wasu refi no na mo ye yasi ebese usia ginaye ema wo onkwagie si utrase obese ofa Yesu se ura ene wo kra agenkwa peja wonsa kosoro wa obese ofa Yesu se wo kra ne wagenkwa peja wonsa ene kwagie da edema entu wo shebre ensheda peja wonsa ne kedi mechi usena no pen me fa Yesu semira ene mekra agenkwa ene day me muka semi yo diboyeni eradi humamabo nefam funso nyina cheme me to me safrel brabetna makumamum nefam yene ope eja me dawase sewo humobo na de me funso acheme nenne day obeye mi wura ene me kra agenkwa so bo sampaye na fansa to akoma so erade pa yeda wase wasem se so biba Kristo ma na wa ya abode foforo na ne madadada ni nyina twam ene day oma ba wonche yeda wase so mo ahomegye amokra yeda wase ewe Yesu demo amen onyame nhire nyina ensembonu isakura sofo nyame nhira mo ewa adwuma pa ene moye baby adru no eya sorry ena ye enti ye beje afodie enti ye besere na mama one wabem wo ha na obeto nwom na ye de age ya afodie na ye sisi ho na yabo ya afodie no na ye sere se Apostle
Dr. Adu Penkra so why ready? If ye ya na obompa ye eshira afode no eso. The best repa say maybe will be a more offering boost no omohor best say ba ma ye na modi asisi miami abeboa ye na yetimi adi dwuma. You am say bika ho ye best say emrama ye. Amen. And you can say you offer no vampire go so. And you know, cause no child now say, amen. Yes, Swabberry, amame, de boy, ne. Oh, my friend, ya, me, chafa, why, no, so. I said, no, so now I take a set, Mary, quache, oh, quache, what you mano, tetele, Mary, oh, quache, what you mano, tetele, Mary, tetele, Mary, tetele, Mary, oh, quache, what you mano, Swabberry, amame, de baye, oh, my friend, ya, beneta, vawa, engwa, no, so, yeah, I send ya, no, so, now what's your casa, Mary, unquantua, jumano, tatala, Mary, unquantua, hallelujah, tatala, Mary, tatala, Mary, tatala, Mary, oh, watoma, oh, Sanyawa Radia, oh, Kaya, oh, and Yawa Radia, oh, Kaya, oh, Sanyawa Radia, oh, Kaya, oh, and Yawa Radia, oh, Kaya, oh, Sanyawa Radia, oh, Kaya, oh, and Yawa Radia, oh, Kaya, oh, hallelujah, Yakopoye Iwaya, Yabomukasa, Erade, yeah, Unyasa Singina, Yakutuo, Wadomako, Na Eta, hallelujah, Yakopoye Iwaya, Yabomukasa, One Erade, Erade, Unyasa Singina, Yakutuo, Wadomako, Na Eta, yeah, Yabasumbo, Nadada, Yabasumbo, Nada, hallelujah, Yabasumbo, oh, Yabasumbo, Nadada, watch your song, when you may watch him, I don't ever prepare, when you may watch me, and your mom one day, when you may now, Yamina wayo, why you say, watch your song, when you may watch me, I don't ever prepare, when you may watch me, and your mom one day, when you may now, Yamina wayo, why you say, and your mom one day, when you may now, Yamina wayo, why you say, oh, sorry, to me more. Everything says so, but yeah, I wanna be Fifi, yeah, Fifi, Baswaba. Oh, sorry, Motu, oh, sorry, to me more. Everything says so.
besane yetu amenyina yeah Bombra besanya meneba oh wakurano Bombra besane yetu amenyina yeah Bombra besanya meneba oh wakurano Bombra besane anapemisi same koto nami yiwaya same monde name da wasio mega okase ya no ashira same koto no oh nami yiwaya same monde name da wasio mega okase ya ano ashira masa Oya Jesus, oh Jesus, oya me botate, Jesus, oya me kwa kopia, mega okase, ya ano, achera, zame koto, nami yiwaya, zame mone, nami dawasi, mega okase, ya ano. Serama tie onyame tomfo osaya soda watabakase abaye hallelujah obatabe okaya famo aye ya ene danina obatabe okaya famo aye ya ene danina obatabe okaya famo Amen. Yo, ebesre se eye Apostle Dr. Adupin Kraba Bompa Yama. Nansana no, ebesre sorry for no nya baby ntina ebesre hanyina nkonwa wa ha obetima baha. Wa unya baby ntina ye na sire ma sorry for no ahanyina konwa no ewo ho obetima baha aba betena ha. Ena mpanimfo na nanom so se wotena asia enkauna nto so so ma na mienu nyina nsi fom kama mpanimfo ewa ha na nanom ewa ha nti esrew pa se obia enkane na nto so ewa ha ena short code no so ye ka se wanya brochure no bia o dale *928 *876# obenya brochure no bi wetima download na etima boa Apostle Ipachoye bompai yensi etuase ye mompai shira ya fori eneso Eradi de wasi sende ayefe na wo ma yaba ahimfie ha na ye nyina ya ene abusia aka bom na ye enase asori obibia ofre ne pem na komemu na wo yi sika ade boa dwemedie ye mpa bone se Erade infrisro na wo nshira Erade a oshira me mpa bone se nyame nam nanim asem so na wo nhwie enshira emfengu wa brabo so efi eneko ewo Yesu demo ani ebompae amen. Apostle nyame nhyira ebese na Asokore Mampong rural bank for our first offering no Egusua edi dwuma no babia adru no sɛde nim no awufusum bia no ɛsɛ ebompae ɛma abusua na yɛsa kai ɔman yɛkai enim sɛ dɔtiyie gusua ɛkɔso ɔkyina yɛ mpɔmpɔnso ɛno sɛ bɛbompae afa ho sɛ bɛyɛ bibia bɛyɛ kama bɛbompae ama kunafoɔ
Bompaya ama wisia anase emma ene ebusua bompaya ma Asokore Mamponghemaa ni nyina enti yebesre na asofo a bompaye no mu nyina beben ha prekon sebeya ebre no ebetimi aye bibia wano ena mpaye no so yebo no baako yebesre edrusu na wo bompaye no a obono baako pe ede man sebeya ebre no ebetimi ede abafom na bibia akoso kama eno nti mpaye a edikan no sebeyi a ebesre kase ye ba bi abre no be nti ye bosso ababia wo bia no na wasori agina ho ede yamai de edikan no ye bo ede ama abusua adehye abusua na edem se babia wo bia obetima pagya wo mu a na nka wapagya wo mu na empire no akọ eso nti besere Reverend Anthony Dua na abosa empire no amaye bompaye ama adehye abusua ade atowani. Praise the Lord. Pacho siutrasi ye bompaye eja konkron anopai so ye dawasi ye peja abusua ade atowani na reho ne yaudie ahye won kra so ema ede kire wo nyame erade woni rechitrefo nyankopon anopai yesre na nka wona wadom no humobro so wo hu abusua mobo wate kire won re na wahye won de na fe erade waka abusua ho amwa sundwe a eboro adwen ne ntiase so ene wo abusua atena efine kwesimresent yesre se erade hye abusua din no wetimi nhia sa amane a wonamu mu mo akudro no timi fanante yaudie mu ebra wo gi atum se wo rade wo ka won ho na enye won ko anaka yesre se rade wo de wo do be ka busua bom e wo da suo mu ebra busua gi atum se erade na naboache debra na hema o wanimu a wo gi wo home efri wiase bre edwumadie mu na dabi usori achi no yene ne behia animoni animu yesre se rade se busua ni bi wo hana so hu rade a na wo mobro so na yihu de kire no mani hu rade no mfa wo se ne rade na genkwa di wo hu won so hyene den na ontimi hu enkosi awiye ebrede se mu no nam yaudie mu ma wasem enye wonyana so nefa won konkon ehye won den ne hu megu won kra mu na won ti ase se wona wodi hene nhira nka wodin se won sada won sunti ogie ne fa hudi aye won dia wado ne nti amen. Bansema sofo ebese bitimi atenas empire toso no eko ama ekunafo ene ema ekunafo ne ema temso bitimi apagya mu bia ma obia abra eye prophet Frederick Insia apia ebebo mpaye ama enti fansem bo hia sofo na apostle Samuel Skwasoso SCC no ho pastor Stephen Bedu enso mu CC mu ho sebeya bia beye wano. Hallelujah. Ye bompaye si trust. Rade ye bompaye ejai emma ene ekunafo ehye wonsa. Eduru seya na omani daso nyina sa. Na so awrade woni wani daso. Awrade hyew ho ani monyam ewo mbrem. Na tutu wanam sisiye. Ma wo were mfi asam a eye bia. Na da ne da awrade yiwu ho adi kire wo. Ya dumi tumi a empo de afiri mu no enka ye hu biye wo no
ɛbɛdan ne ho adi akyerɛ ɛmma ne akunafo nsɛm bi ɛbɛpie akyire a ɛbɛma awerɛhoɔ ɛne Awurade Nyankopɔn w'ani da so asan no Awurade yi saa nneɛma no nyinaa firi hɔ mebɔ mpaeɛ sɛ na wɔnya w'anim adom na wɔnya nnipa anim adom yi ɔbɔfoɔ ma wɔn na wɔnwowa wɔn Awurade mebɔ mpaeɛ sɛ ɛberɛ aka wɔn w'anim no Awurade Nyankopɔn hwɛ wɔn so sɛdeɛ na ɔn papa sɛdeɛ na ɔn nana sɛdeɛ na wɔn kununom ne wɔn teɛ no Awurade ne wɔn tena saa meda wase sɛ wɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ na watie na wɔbɛyɛ ne saa nti amen Go nsɛm mpaeɛ ɛtɔ so no yɛbɔ ama dot yie mi sɛ ɛbɛkɔ so akɔsi wɔkyina na yɛ ne mpɔmpɔnsoɔ na sɛdeɛ nim no nipa firi mmea bebree na ɛba Onyankopɔn ɛnka wɔn ho na mmara na bibia nyɛ kama nti Apostle Samuel Asokore a ɛbɔ saa mpaeɛ ama yɛn na sɔfo yɛ Pastor Stephen Badu so ɛboaboa no ho. Hallelujah. Me wo ahyɛnsodeɛ asɛm baako a ɛsɛ meka sana mabɔ mpaeɛ me nana nkonwa a ɛwɔ fie nyinaa mema mo dam no fa due na mesrɛ sɛ obiara nhyɛ den na nsana nana Debra ɛbɛfiri asase yi so akɔ no adeɛ baako pɛ na Awurade amema ho ɛnra anadwo in fact nana nyame mfa ne kra nsie yie sɛ wohwɛ yɛ kan mamu ne asante mamu a ekura ne hene ma kwan sɛ Onyankopɔn ɛmfa kuro ne ni so ɛne Asokore Mampong ɛhene bonsɛm ma no ɛsiane sɛ ɔno na de ne nsa ase ma nsɔre sɛ wɔntena so nye nyame adwuma. To God be the glory. Ɛsiane sɛ Onyankopɔn kuro no yɛ ne dea dada. Eti adeɛ baako a ɛyɛ me wanwan ne sɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ Council of Churches eyi me sɛ me mmɛbɔ mpaeɛ no nyɛ wɔn sɛ nnora anadwo Awurade maa me hu saa adeɛ wei woto ani hwɛ asanteman mu ha nyinaa menim deɛ nanso kuro a me deɛ menim Awurade aka akyerɛ me a ne nsa da so ɛne Asokore Mampong eti nipa a atwa ahyia ne nananom nkonya nyinaa mehyɛ mo bɔ sɛ Onyame bɛma kuro wei adanso. Ɛsiane sɛ ɛberɛ a nana ɛne ne Mamponghene te so no ɔmo di kuro no hyɛ Awurade nsa. Amen. Ɔbɔ nsɛm na ɛnyɛ mea na mebɛka na deɛ Onyame ka kyerɛ me ɛna meda na di. Ɛhyɛ mpanyinfoɔ ne nkonwa ɛwɔ asase so nyinaa enkuran sɛ Onyame bɛkɔ so ama nkonwa no atena se ama na ahenie wɔ Yesu din mu. Amen. Afei baabi a ɔwɔ bia mesrɛ sɛ katawani ɛsiane sɛ baabi a ɛduro no ɛyɛ sunsum mu adeɛ a ɛsɛ Onyame na ɛyɛ ɛsiane sɛ ɛnɛ nana ɛkɔ ɔne ne ba ahema sɛdeɛ sɔfpanyin kaeɛ no ebia now you are the next person ne bɛdɛ na wobɛhu gye sɛ saa mmerɛ a yɛbɔ mpaeɛ wode wakoma di akyire na wokate w'ani na wode wo kra ankasa hyɛ Awurade nsa na mene sɛ otwiri mpɔn asase wura a wɔbɛhwɛ wo so na wayɛ oyie yɛbɔ mpaeɛ kate w'ani ɔsoro he asafo Awurade yɛda wase wɔsɛ ade nyinaa mu yɛmfa aseda ma wo yɛda wase firi sɛ wafrɛ wakoa ɔhempɔn na ɔba ahema asomdue mu deɛ nipa hwɛ ɛnyɛ no ne hia wɔ Awurade deɛ hia wɔ ne sɛ wobɛhwɛ yɛn so na ɛdɔm a ɛfiri apueɛ atɔeɛ
any anafo, any a tiffy banner, Obeboye nyina ho ban, a radit to sa domi anamo tata, Nafu bra, babua, woyin a kessia, no da asante mampon asasiso, emeboa ne doti ye, a rade, ade chien, aya wodia, wasem say, my unity de chien de bema. Nemom ade chiena nimne ho se oma de pachien na ye dadwada awurade tene wonsa ahemfo ebeba ya ye bejaye nana kwan wa akura no ma wutumi won hyehyeye ma osoro ja emom ho ban fa wadom eto okra biara o hanne ma waye eye ye wodia esanse wakoa de ne kro ehye wonsa enunti awurade kanema nyina bom openso tumi biara ewo wiem ewo mframam ya yentu yensamfre no na woso animguase yesine kwan ewo Yesu Kristo demo awurade nyankopon wona abobom mframa na wajemu aguwiase ne nipa ahome ya mayen framapa ni etimi atrase ni ede animonyam amaw ene danyina wo Yesu Kristo dimo ena ye bompaye agidifo nyina nyeso amen. Bon sempa empire toso enmise nana ene anahema ekwa akura na yede nia ese enya omo anansifo na se kuro bebre kobase ya ede oye ne kese pa na ba kuro no mu apre enia ma bebre enti eno so sofo Pastor Stephen Edu ha so obompaye se be ya bibia hisi ne ohima nsie nyina bibi asomdwe mu ahye onyamede nkonkron ne monyam amen. Pacha bon sema rade pa hallelujah. Ya papa no masofo awrade won shida mo pa pacha bebe yedri eye bebe a ehia pa te kamesre woni die kwan so se kaye nyina soligina ye nan so a na ya dempaya emoye den ama nkonwa sinebe ya awrade be fa adom so ayi onipa obeye nokwafo se ye nana Asokore Mamponghene ene nana hima pacha soligina wona asmame Yema wamo Yesu yema wamo no Messiah anapaya ako ni mudene oniwa mama yeto se yema wamo Yesu yema wamo Oh Messiah apalako onimdene oniwe mesewa wa tumino anopaya wadiasa amaiso apalako onimdene oniwe Yemanamo, Yamawamo, Yesu, Yamawamo, oh Messiah, Apala, Onimdene, Oniwe, Yadia, Barimabia, Anopayo, Nede. Jesus anopaya asoma Messiah dia o belemabia apala nede ani Jesus anopaya asoma Messemaba aneti Apala ama oh amasani kabo shabadaba apala
media. Oh, the day and it's anopaya. Oh, so Mesamana mano batampa Namiacha Yamawamo Anopayo Yanam Christ. Oh, Dimo Aradia Yabio and you say Abasota Yabalabaha Apala Batama Kasojina unas. Ahina muhina ya dawasi. 1 Samuel chapter 16 said, Usuma Samuel eko Jesse no de nguko gu David so asra no ngo aye no hene ma Israel anapa ya bampa ya wa Yesu Kristo dinemo ya pejan konwa wa fi hasha unsa ya pejan konwa wa fi hasha unsa awrade ma wa basa no ahodenya kase aja wo frɛ wo ma aja wo frɛ busua aja wo ni Asokore Mamponghemaa ya bampa ya no pai ma wa ho demra ma ususum sane ma wa ho den sane ma wa bafo sane onye nipa obaya onokofo ama oman ani kuroi ani adehye ewo Yesu Kristo dinemo utumi ade nyina ye dane danyina wotie ye na wo maye nimu nwu aseda anapaso shawo ni monyam anapaso shawo ni monyam ewo Yesu dim ne bompaye ya de adehye ne shawo nsa ya de adehye ne shawo nsa aja wutumi ade nyina ye hwehwe adehye mo na yi wo nipa obesa fata akonwa kase ahye wodina ni monyam ewo Yesu dim ne bompaye mama gidifo nyina nka amen me pa chotenase me das ensemboni sa bobi eka ho afi e bompa ma Asokore Mamponghemaa krudua yi unse baby a empani eni ho no ne matumi ye basa no nso Yakopon ayadom yiri ye se empire nsori gusu bo no anu ana ye adwumanti ne se abompa ye Asokore Mamponghemaa hye Onyankopon sa ndi sofo ye Reverend Bernard Kwame Boateng ewa ha Bible boss empire besere na Reverend Jacob Seth Daxon so are you ready we Asokore Mamponghemaa de no ana ya body twa to na afi ya to dwumadie no amen. The 24 say you may say membe di ani me mo mpa ma Asokore Mamponghemaa tell any say the papa e preaching no work no Onyankopon bo soro bo asase no soro ne honhom mu asem ena asase ye honam mu asem obo ne honam wi ase no Onyankopon ne nabofo e wokopae asase na enyeye ti obo nipa se ni suban ne nseso so mehwe asase ne so ema no edipe do so no na o se etimi enya leaders a wonu mu behwe na asase ne so ama ne manba emu bi ene Mamponghene Asokore Mamponghemaa ene ne hema se wodi dwumadi ne hye wonu mu ensa ebremu ena wonu mu so etimi afri mu bompa ene dane de nyina free da papa ene ne maame enso so efri mu efise se bibi sei eba wo a wo tie mi ana wo tie ha bi a wo hunhum mu aniwa ehu ne yese krono kwan bi so no ebedam pan tie hu behia se asofo a wo ma yen kwan ma Yesu so yetimi dua Nyankopon asori wa ha yebeye yasede yesi yetimi so ebompaye ma eye oman no ni die mo ebe sori egina ye nan so na yedi Asokore Mamponghemaa akwarade animu efise yewo niema bi ya nanate ase na nahemate ase a na obeya ma oman no a oni hoi do ode na chi agya nanso nyini nyina no mbetimi aye obatan bi ate ase a anaja bia sunsum kata ne maso enti wafiri mu yesre Awurade se Awurade behwe oman ne so ede amayen
Enti enkope me say ye besa si ohene foforo se erika bɔ mpae no. Besa se obia betimi de ato na koma pron so na wabɔ mpae. Fi se wo ani a sabri ahom betimi atake kuro no. Tete na anka atamfo betimi asɔre tie kuro no. Bibia betimi asi. Se yare bi si a ohene di animu ni apa no sobre. Ono amu ni ha. Enkope me se besi hene no. Ye bɔ mpae ne de ekrui akwarade animu. Otumfo do man kuma nyankopon na wadom no adoye doso. Abodi mfiti ase na wi da bi si wo se. Kro bi e friend Asokore Mampong ebeba. Na wuyi eye wakoa ene wafuna edisi kroi ano. Ene wafre wo mo nko nchi wato nanano mo. Esro se wadom no anim tie besane e wo man so. Enkopi me se ebesi wo hene foforo. Na niema ni na sade bia wo no betimi aye. Ama omai atimi agina na tumpon na dimu. Esrawo na rade na madom no bambo so. Abo omai ho ban. Ade biara ebeye yare, ebeye wowo, ebeye woseye. Niema biara ensem fata betimi asori atie kroi. Empo ewom se asoje a police for ha de. Nanso se bibi sisese ya awose wo hene wo so no ho. Nanso woni we ni yesra wo Eradi oman chidom. Wani mutienka oman ho. Utumi nkoso mbutu oman so. Wadom nkoso nya kese. Adwuma hodo a wa ha bibia ye no oman mo. Yasra se eradi mani tumpon. Mani nkoyie na enwie yie. Na se esi wo hene foforo. Na se niema nyina atimi wie awa asumdwemu a omabekoso yada wase. Yada wase adominensi. Amen. Esramuna abusua American kind na Biography and tributes ahodo no ma ben ha ma ye e bompa ye twato e wie ya na and also to aso ye wo o my Ghana enti sofo Daxon e bompa ye ama o my Ghana. That's praise the Lord. Praise the Lord. Ye bompa ye ama o my Ghana empire etwato asofo mpanifo nananom empire yebo ama Ghana no mesre wo 2 minutes moma yen sorry ne yen bompai ehia pa sanse August enne etwato yen nyina yenim de to yen wo Ghana ye bompai se Erade obehu yen mabo na we yi amani bia epese eba Ghana so yebe wura September yi nyame obeti nanim amaye. Bible say in Psalm 33 verse 12 it says, blessed is the nation whose God is the Lord. Ghana ye nyame oman Erade Yesu enano pay the Ghana mind shawansa. Lord, we pray and commit the nation Ghana before you. You are our God. And so, Lord, this morning, as we have gathered here, we commend this nation to you for your protection, for your preservation, for your provision, and for your kindness. As we go through this nation doing our work and taking care of our families, may you, O God, have mercy upon this nation. Remove any ill or evil that will befall us in the near future and grant us sunshine to be able to go through the month of September, and we will continue to give glory and honor to your name. Thank you for the people who live in this country. Grant us the peace, the unity, the togetherness to be able to do all that you have entrusted into our hands. Above all, we lift our leaders before you. Grant them wisdom, understanding, insight
to be able to govern this nation well. May the peace of God that superintends every other understanding continue to be our rear guard. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, I pray. Amen. Pamcho momentnas. Wonsempa yebekinkan nananom ho abakwasem enti yewo Professor Joseph Nkatia Bechi ha obekinkan amaye abrabusua no so etai nachi yebesere mo breninti mo ambekinkan tubusu nyina mo mai ha tra efri nananom ho abase yenye bibia simasima short na enko kama na ebre no yetia. Right. Thank you very much. I just want to thank God and to thank the family for the opportunity to read the biography of my uncle. My health was that bad, and I didn't know I would have the opportunity to do this. It's a long thing. I'm going to read in English, and it is in English. Nana Boachi and Deborah was the 18th chief of Asokore Mampong and the 19th occupant of the Asokore Mampong stool. As the occupant of the Asokore Mampong stool, he was automatic permanent in the Fahini of the Kumasi traditional area. Nana was born on July 7th, 1948 in Asokore Mampong. He was the first son of 8 children born to the late Obapeni Abnecha, a royal of the Ekona family, and the Boachi Dankwa stool of Asokore Mampong, and the late Openin Ekwesi Adai, an Asatri royal of the Odefo Amwaye stool of Apiedu. Nana Boachi and St. Deborah started his primary education at Asokore Mampong Roman Catholic Primary School in 1954, where he was baptized John Kwame Deborah. He later attended the Bokrom Local Authority Middle School, where he completed his elementary school. Nana had a keen interest in drawing and building design from his youth. And when he came under the tutelage of his beloved uncle, the late Mr. Kwame Asaribidiakon, Nana's interest grew such that he enrolled in a building and draftsmanship school at Bompata in Kumasi. After completion of the 4-year draftsmanship program, Nana worked at the building and draftsmanship school where his uncle was the proprietor and managed the printing and drawing section on behalf of his uncle at Asafo Market in Kumasi. In September 1972, Nana's older brother, Kwame Opoku, just standing near me here, who had relocated to Toronto, Canada in December 1971, invited Nana, and with the assistance of the pages of Nana's FA, Nana joined him in Canada. On arrival in Toronto, Nana enrolled in a 2-year diploma course at George Brown College to further his studies. After completing George Brown College, Nana enrolled at the Toronto Metropolitan University, formerly known as Ryerson University, where he graduated with a Bachelor of Technology and Architectural Science degree in 1979. Immediately after graduation, Nana secured permanent employment at the Physical Plant Department of York University in Toronto as junior planner at the construction division. At work, Nana exhibited exemplary leadership and hard work. In 1983, he was promoted
to supervisor of the drafting office in the same department. During Nana's university days at Ryerson, he met and married Monica Ellen Crary, with whom he had 2 children, namely Nana Efia Sewa Deborah Gale and Kwame Asare Deborah. After the marriage with Monica ended, Nana married the late Oheneyere Esther Nyanin in Toronto. They had 2 children, Nana Kusi Ahinkan Deborah and Mami Echa Konedu Deborah. In February 1986, the Asokore Mamponghene's stool became vacant after Nana Boachi Dankwa II, Nana's uncle, abdicated the stool. A search for a successor began, and Nana was nominated by the Queen Mother, the late Nana Sama Diewu, and got elected on May 15, 1986. So it's no wonder both of them are lying at the same place at the same time. On June 11, 1986, Nana swore the oath of allegiance to the late Asantehene Otumfuo Opokuwari II as Nana Boachi and San Deborah. When Nana finally settled in Ghana and took his permanent residency in Dichemso in Kumasi, he married a second wife, Nana Ajua Sewa Brakatu, and had 2 children, namely Mami Foriwa Deborah and Nana Ajiman Deborah. Incidentally, Nana Sewa Brakatu is my mother, because my mother is Amasewa, and I don't play with my mother at all, even though she's gone. Nana also set up his own architectural firm and Design and Building International, Double Limited. Later, Master Builders and Artisans, MBE, building and designing homes for clientele locally and across the diaspora. Later, Nana also successfully ran the Hubbard House Hotel based in Kenton Chrono as its chief executive officer. Nana was a visionary and believed in making Asokore Mamponghe the modern township it is today. To execute his primary vision to uplift the Asokore Mamponghe stool and develop the community, he began numerous laudable projects, some of which included the first of its kind computerization of all lands belonging to Asokore Mamponghe stool. Nana became the first chief across Ghana to have had all his stool lands properly searched and computerized. In continuing other infrastructural development priorities, Nana started to improve the pipe-borne water supply system to Asokore Mamponghe. In collaboration with the Ghana Water Company, new pipelines and standing pipes were installed throughout Asokore Mamponghe. In addition, he collaborated with Kumasi Metropolitan Assembly to build Pamscat KVIP in Asokore Mamponghe by the end of 1998. Nana constructed more than 50 KVIP units in every home within the old township of Asokore Mamponghe at no cost to the inhabitants. Nana believed in the merit of formal education. As such, he set up a scholarship scheme for students at Asokore Mamponghe, basic schools and senior school, high schools, so that needy but brilliant children could access education at little or no cost. Nana served on various educational boards within and outside of Asokore Mamponghe, including SOS, Mamponghemaa, St. Louis Senior High School,
and Kumasi Academy Senior High School, where he invariably made me a board member for 4 years and a board chairman for 4 years at Kumaka. The next service to the community extended beyond Asokore Mampong, and he used his time, talents, commitment to serve the city of Kumasi as a whole. And I was an active member of the Kumasi Traditional Council, and especially at Manshia Palace. And I was first appointed to the KMA by Otumfo Opokuware II, and was subsequently elected as presiding member of the assembly. And I chaired the Kumasi Metropolitan Sister Committee, which planned the training of Kumasi with cities in North America and Netherlands. He was also a member of the Assembly's Twin City delegation to Charlotte, North Carolina, New Jersey, and represented the Assembly as the head of a 3-member delegation to the Netherlands. Nana served on numerous committees, including the Ashanti Regional Lands Commission, the Kumasi Metropolitan Assembly Tender Board, Kumasi Planning Committee, Works and Housing Committee, and was the chairman of the Disciplinary Committee of the Assembly by statutory requirement. In fact, it was no news that Nana was touted as one of the finest presiding members who filled the role. I'll be rounding up soon. Nana was firm and transparent in executing his responsibilities and did not serve based on nepotism. He approached his work with excellence and fairness. He served to the admiration and praise of all at Manshia Palace from the beginning of his tenure as the Nifahini of Kumasi until his untimely passing. Due to Nana's unwavering loyalty, depth of knowledge about customs and chieftaincy, he was appointed by both the late Opokuware II and current occupant of Golden Stool, Otumfo Tutu II, to chair numerous arbitration committees. He also served on many ad hoc committees of the Kumasi Traditional Council, including the Asanteman Standing Committee, and was the chairman of the committee which organized Otumfo Opokuware's the second Silver Jubilee celebration. Nana was a member of the Estulment Committee of Otumfo Tutu II and was appointed chair of the 7-member committee, Funeral Committee, that planned and executed the late Otumfo Opokuware, the second final funeral. And it becomes an irony in life that now we have a funeral committee that has planned and are executing his funeral. Nana on numerous occasions accompanied Otumfo Tutu II on his trips overseas to many places like China, India, North America, among others, brokering relationships, ideas, and projects to further development in Kumasi. In November 1999, when Otumfo received assistance from the World Bank to improve education, health, and capacity building for traditional authorities and the preservation of Asante cultural heritage in his kingdom, under the project Promoting Partnership with Traditional Authorities Project, PPTAP, via a learning and innovation grant. And I was the co-chairman of the 6-member committee which planned, designed, and executed the project. Nana was a member of the oversight committee which was tasked to oversee the implementation of the PP tab. The final paragraph. Nana's development efforts continued at Asokore Mampong, and he ultimately fulfilled his long-standing desire to establish a bank.
Nana designed and single-handedly built Asokore Mamponghemaa Bank and served as the board chairman until his death. Further to that, his astute business acumen resulted in the building of 2 market centers with various commercial partners, all to boost economic activities in the Asokore Mampong. At the time of Nana's passing, was building our ultra-modern hospital facility in Asokore Mampong to provide for the medical needs of his people. Nana's leadership and tenure at Asokore Mamponghene was remarkable, and his legacy of incalculable service will live on. Nana passed away on February 20th, 2025 in South Africa. Nana is survived by his wife, Nana Adwa Sewa Brakatu, and his 6 children. Nana Boachi Ansa Deborah Ayiko, Nana Boachi Ansa Deborah Asanteman Dawasi. Nana Boachi Ansa Deborah, a corner Adumasa royal family of Asokore Mampong Dawasi. Nana Boachi Ansa Deborah Asokore Mampong Kruman Dawasi. Nana Boachi Ansa Deborah. Thank you so much for your torrent. Thank you. That's all bonsem pa bonsem na efre akunafo so no ma bekenka omozo so tribute ye besre de okenkan no beben ha amaye nansana no ebesre ka bi asikwan GT 3284-16, a red color. GT 3284-16. Ebesre so sorry no a mo donations MI no ese obetimi de abana wabeje receipt ti esro obetimi de abawo ho a fabra na entimi kan nyina mom oba bank ho a obema receipt. Brakatu, wife to the late Nana Asokore Mamponghene. It is with a heart full of both sorrow and gratitude that I pay tribute to my beloved husband, a man of great dignity, wisdom, and great strength. I met Nana the same year he was installed as Asokore Mamponghene, a role he embraced with humility and unwavering commitment to his people. 3 years later, in 1989, I had the honor of becoming his wife, a journey that would bring me into the fold of his gentle heart and noble spirit. Nana was more than a chief. He was a pillar of our family, a king, devoted husband, and an exceptional father to our 2 beautiful daughters, Mami Foriwa and Nana Ajiman. He loved our children fearlessly and never once wavered in his care for them. He raised them to be women of strength and integrity, instilling in them the same value of respect, honor, and compassion that defined his life. What I will always cherish are the quiet moments we shared, especially those 1998 evenings spent on the rooftop of his house, under the vast open skies. He would point to the skies, teaching me the signs behind their brilliance, traditions with knowledge, and always making me feel like the center of his universe. In those moments, I saw not just a chief, but a man who was thoughtful, curious, and endlessly kind. How could I have known those nights would one day become the memories I
drink in his absence. Nana, you loved deeply, lived wisely, and led justly. Your life was a blessing, and thought you may no longer walk beside us. Your legacy continues in the value you passed on, in the love you gave, and in the life we built. Demrifa Die. Nana, you were a good man, a great chief, and the best partner I could have asked for. You will always be loved, always be remembered. Thank you. Yobon sem bonu sakura. Yasra emano so beben ha amai. Emano beba ababekan omoso so tribute. Enti ebesre se emano ebeba omuwi anafi edebe besre edoso tribute no doso pa kasi e kan ye dia ese ye free habe no nsia. We the besre wa nya akonya anka wo de no fache pa se abasa nti man kan wi a na the tributes no kenkan no eba awiye. Tribute by children. How do we sum up the life of a man who was Asokore Mamponghene to everybody, yet simply daddy to us? A man whose quiet strength has buoyed us and whose love cradled us. The lessons are many, Daddy, and we thank you for leading our family as an extraordinary man whose leadership was stellar, innovative, simple, yet iconic. There are many traits we have imbibed from you, from leading a life that exemplifies the true meaning of integrity, hard work, and humility. You will be missed for your perseverance and your staunch belief in education and how this led you to always encourage us in our schooling and purpose, however simple or grandiose. You did not hold grudges, and when offense visited, it almost rolled over your shoulder. You easily forgave and taught us the same. You were kind to us and everyone without exception. All the same, you raised us to be independent and to not leave our future to the whims of others. You often joked, to wit, we were not your retirement plan. Indeed, we were not. And on the contrary, we thank you for the immense opportunity to be your children
and to love and care for you, especially in the last few years, in our own unique ways. Each one can attest to paying for a steak dinner, your favorite, at some point in our lives, and this one of the very few ways you allowed us to love you in the way you deserved. You were a stern parent, yet gentle in your approach. You encouraged excellence and dedication. We are forever grateful for your dedication to your culture, for teaching us about our Shanti roots, and ensuring that we never forgot who we were, proud royals who were the light of your world. We remember your resilience and thoughtfulness when we experience unimaginable loss and strife. All of a sudden, you were mother, father, comforter, confidant, helping us navigate these difficulties. You were never one to wallow in pity, and also you preached forging ahead, even in the sorrow and when at times you broke and felt the immense pain of your own grief. And as a witness to our grief, we got to experience your softer side. We knew you as a man of few words, but mighty actions with an expressive sense of humor, and your jokes will forever bond us and bring incessant laughter when we remember you. You were passionate about music, a medley of genre which truly left a mark on us. We remember attending Akwaside with you when we were younger, and you would blast full-on classics from Daddy Lumba as we rode in your Mercedes-Benz with you. You taught us the value of kindness. In fact, you encouraged sharing amongst us, and although adulthood led us on different paths, we all settled in different parts of the greater Toronto area. We look forward to summers with you in Canada. We were assured that if we did not see each other at all, we knew we would when you arrived, because you would arrange for all of us to meet or go to dinner on your dime. We are utterly proud of the full life you lived and how you did it your way. From your difficult life initially as an immigrant in Canada, from your travels with Otumfuo and your eventual success, which has etched in us a strong belief that we could attain whatever we wish for. Your kindness and humility preceded you as the mention of your name simply opened doors for us across Canada and Ghana, and we will make sure your legacy remains. Afia writes, you were her guide, her protector, and her biggest supporter. Kwame writes, thank you, Daddy, for everything. Nana Kusi writes, thank you for the sacrifices and raising me to become the man I am. Mamie Chan writes, she is shattered that you will not be here to walk her down the aisle, but grateful for the many years she got to love you and be your daughter. Mami Foriwa writes, she will honor you by striving to live the same quiet dignity and strength you showed her every day. Najimai writes, you are deeply loved, deeply respected, and now deeply missed. But even in this sorrow, she will find comfort in the life you lived and the lessons you left behind. Daddy, Dami Freddy, Asokore Mamponghene and Kumasi Nifahene, Dweni Amani Hunu, Nana, Nantiye, Bako Diafa, Nyaminfa Hunsie.
Bonsem pa. Ma bonsem pa. Yewie Nana Asokore Mamponghene na Boachi ansa Debra ho nsem ne tribus. Ebeba Nana Hema ye Nana Sama de wu otosumienu. Onso yebekenka no nsem na ne manso so aka wo mo tribute. Enti ejemu ama. Pacho mi dase. Nana no amahia. Edumasa adehye. Onyame asofo. Eni adofo amahia ha nyina. Mejina hanom aka. Ye Nana Hema Nana Sama de ewu a otoso mienu. Ehun nsem kakra. Brechebu Ahmed Masade Shie yet simpinting. Ye Nana Sama de ewu na ye friend Nana Mamponsa. Ye wo no afi apem ahankno eduasan woche na ye friend maame afia menu nidi ba koso de afia sewa na ni papa so ne asabi dikro na ye friend no kwabna Mponsa onyame dum omame ne wo papa enkwada num na ahima etoso miensa na ahima ye obi a abre bia wani be body subia no na osre na ahima ye ntimi nka ne ho asem a ye beyi ni nua afie gina ye oba pani ni nua oye nata afrim na ahima bedi ade afi apem ahankno edioso miensa akonya ne da ho che kakra sabre no na ye otumfo opokuware a odikan abreso ye Nana Kwesi dade Nana Kwesi na konya din de Boachi ansa Debra Boachi ansa Boachi a otoso mienu ono na ode ye Nana si akonya so ye Nana di ade edu afi apem ahankno edioso nwoche no BBC Emma ye Nana Kwesi dade Boachi danko otoso mienu etu ne ho ade so enti Nana Sama de ewo ojina asa oba ya santoa ehwe kro yeso na ototo nani ehwe ne ba owani swadi hunu eye miwafa onoso dampem Boachi ansa Debra abreni mu no ye Nana Boachi ansa Debra no wa manone oye na dwene se okoboa ne ho aba ekofo so witia na Sama de ewo eye opani ya jasefo ene Nana bra Emma eye nsem bebre enso oba kukodufo age 9 agi kronisi etwen ne ba no Emma obedi ade na Sama de ewo ko Roman Girl School owie standard 7 asante for ye kano sa 7 na Sama de ewo eyo obi a odo obi a de ye ne de Nana die Nana unua fiasi wayini ba kwa mano unua fiasi dia de ba oni una kro
fufra. Nana, sorry. Nana, dear. Nana, dear. Nana, Gafra. Emma no so beba kind. Omo kind na nanom atra nkonwa. I was Asokore Mampongheene so mo boabo mo ho aba abeka mo de. Nti Emma no na sama di awuro Emma nso so abeka wo mutubu. Prem jabo. Maame ya na hoɔden kuta abusia ne mma ɔman ne obia due ne amane hu. There is a thread so vibrant and strong, woven with love, sacrifice with unwavering devotion. It is a thread of our mother, a remarkable woman who has left an indelible mark in our hearts and souls. Today, we want to honor her, to express our deepest gratitude and admiration through this humble tribute. Mom, Mommy, we miss you today, but we know that you will always be with us and in our hearts. Thank you for loving us. Losing a mother is a pain that cannot be described in words. It is virtually impossible to move on from the memory of losing a great woman who sacrificed happiness in her own life so that we could have a better one. A mother's love is truly irreplaceable. Our mother was the first and last friend we had. Then so, and a dear, where ye embarko amaye. Nami, yami no nim, dear ayema nemma. We now know we have an angel looking over us. You taught us how to love, how to care for others. Akawo kapre kra, what am I? We write with tears flowing. Thank you for loving and guiding us. It takes a wise person to know we have lost a hero and a mother. Your bad time, baby. Now I know. Yenim sawo de husunsumpa better yen echi. Yebeshia biem. We will meet again, Mama. Rest well, Obatampa. Jue ne amani nu ne yao. Sempa emano nananom atrankunya ensueba abeka Edamasi ejina ha ma nananom atrankunya ewo Asokore Mampong ya yenwura na sabre yina yejam nana yekwa yase ya enwuma ota sapa nana bo achiansa unim amamuo uti amamre so ase diakon na wusha yembre mpon nana bo achiansa debra
Nana said, Osi etete yen ewo ahemfie ha ene kurom ha ye de hoahoa ye no ho yen dupon etutu kumaseman edupon etutu yewura otikoko so otumfo ose tutu ni nifa hene ne mra ne a ni nuanom ta afre no no ne baako a odi afa yen ya pi yakoma ebubu de hunu ne yenye sanse nen ye twaso na na boachi ansa eye onyansafo onimdie emere nyina obo no homodin hye ne man ebekọ nkai na waye enipa obo enipa bebre ewa akwanu ase nyina so ewa Asokore Mamponghemaa ha anso ha nko a ne asantemem ha nyinara okanipa bom owo abotre nsem biara obekọ nanim biara nso so na na nya ho emuaye ede ma wo wasa ma wo afutuo na enije eku enwomasua ho yie sanse de nyina o tu amabunu no fo se wobekọ nkae a egina wa amam wadwuma sem ene suku a wobekoro ho na abaye nhwesode ema emrante ene mabaawa ene ne kuro yi nyinara na ye nipa odwo obre ne ho ase na oya asomdwie ewura na wode wahi asem ana wo hawo kọ nanim a na bema wo muaye ye na da nyina wotu yemfo se yeni nokure na yemre ye ho so ase ewom se ye nana ekode Asokore Mamponghemaa ye dupon etutu asanteman ye dupon etutu opimso nifa hene ewo asantemem etutu nana abrabọ ebeye nhwesode ema enipa nyina yewura boache ansa debra baako a odi afa ewo Kumasi yewura demirifa nana odo ye ndodo
Yewura Wachi Ansa Debra. Nana umpenifo dawasi. Ene udo no abotre no ayemi ya na wo emaye. Yewura demire fadue. Yewura demire fadue. Yesre nananom se omuhia okwai jojo. Nana mo ene adwuma adamwasi. Bonsem pa ama erade bonsem aka nifa division onso baba na omo abeka omo edie na fei ye de tributes no aba ewiye enti nifa division ni fa feku for na eban ni fa feku wa santememu ena eba bekinkan na ho abakosem Kumasi nifa fekuo na ejrahai Nana Boachi Ansa Debra wanya ne baby koi oye utumfo se tutoto somienu nifa hwene na osaye nifa fekutre beka Kumasi Traditional Council. Nana Asokore Mamponghene idi akonwa emfie aduasa enwotwe na wohwe kwan a fadi nifa fekuo anim na eye sronko adwene mu ene nipadua emu na wo buoma asante amamre ene amanie sedi obi anim no empuntuo die na onfe ni agro bia wodi no behia bia de obekan se yeni hene kwa yidi hene eprimpuntuo eba yekrom ene yempetuaso eno nti de bia de okano no se obi ahwe se oma ahenie enye ne depi emra ne kromofo enkae no fa mpuntuo ho na oye kandini bia de bia no ka asomdwe asem ene kroye na na bia obehia ne bia feko bia owom bia de okane se ma asomdwe ene mpuntuo eho hia wo ne basa na ma asanteman ayekra behwe no nya tumapa bi afefra Nana Asokore Mamponghene wanya baby koi emenu apenin se ye kan ho asem a ebagitew abruchi sem asante sem amamre sem wotimenwene no second time a unhunu bia wonya asa dimdie no efriye ne odampem itwe adwaadwo ye enibrisem ewo asantesem
bebia de obeka say sikadwa de bebia wo bia no wontimi emfansie bohu dawru na yehunu say asante yesunsum nyina ewo sikadwa mu nyame firi hɔ a sunsum no nana boakye ansa na ɔyɛ ɔhene bi a ɔntankasa bebree kakra bi na ɔbɛka ɛnso deɛ ɔbɛka no ohunu sɛ onim de yɛ kasa tenten na ɔde yɛ adwuma ɛtɔre bi koraa na ɔbɔ n'ani kyerɛ wo na ohunu sɛ ɔpɛ asɛm bi aka akyerɛ wo na sɛ obiara no sɛ na ɔyɛ architect no saa na ɔpɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no nwene nso soronko ɛne nananom ato yɛn nsa afrɛ nana boakye ansa debra ɔkɔ yɛbɔfoɔ hɔ na yɛnim sɛ nyankopɔn agyena wo a woatu sɛ yɛ ɔda akasa amen hallelujah nana dɛmre fadue baako odi afa dɛmre fadue nifa fekutire dɛmre fadue asantema de hye medamase nsɛmbɔ bonsɛm yie ɛma kumase nifa fekuo na dwumadie no ɛnkyɛ bia na yɛde ba na wieɛ yɛbɛtie yɛn kaebɔ afiri ɛyɛ Council of Churches Secretary hɔ enti yɛde yɛn nsɛmbɔ ɛbɛhyia Reverend Evans Ajay Mensa. Praise the Lord. Praise the Lord. Ewu say yewo ahemfie de enso ebra eye asori no ehuni ewu say yewo asori dem. Enti praise the Lord. Ananom ene asofo mpanimfo a yeshia asorema Council of Churches mpanimfo eni aso enkabomu odo ahobrase ene enidia enyina yedi ama onyankopon otumfo onyankopon emre n'ani ase na onhyira obiara ewo Yesu Kristo din mo enkaibɔ no eye minupe ni edikan asofo a onyankopɔn adom ofa enana wanya ne baby cross ama won baby asye sorry awurade asasi so Asokore Mampong asasi so no esre odomfo odom yen na wɔtwe ene na wɔtwe a ɛyɛ 7th September edura esre kwasiada anwumre nonum ene fa asofo ni nyina ebehia ɛwɔ Calvary Hill Assemblies of God last stop hono uma yenhye ne so asofo ni nyina yebehia ho na yaka yetira bom na ene nhie mu achi no hyehyeye bi ewo ho no afa ho adwene ewo ho yetoso mienu asofo mpanimfo a ewo ye ntem nyina ebra ye de osom yi eba awieye no yesrɛ mo ni die mu
Oma ye mpente monko. No ye peja ye mua. Car park no dua na se ho a. Oma ye nhyia ebretie bi wo ho na enisode kakra ye wo no ye de ejamokwan. Erade enka obia ho ewo Yesu Kristo demo. Amen. Yo, yadamunyina ase. Nananom se yemfanto monim se. Osomone be wiye a yebema ye muso 30 minutes na yasaba. Yebesere se yenhye nso ne duru a yenyina emetna se na yentoa dotu yie ne so. Yadamas. Yo, baby, Edru no, ye be free a year, so for my man, Afrida Amwakun, Abeda Asi. Praise the Lord. Hallelujah. Otunfo sikeja atna nkonya. Kumasi Mamponghene Asokore Mamponghemaa nananom atna nkonya. Ahemanom oyoko ebusua a ewo Asokore Mamponghemaa. Kunani asofo esom ahodo mu edikanfo ni mpenimfo. Asokore Mamponghemaa mensi mu mpenimfo ni edikanfo. Amanyofo adehye etitre ni enintini a mohyem ewo ewufo sumyi ase. Eyema hohohwaho a se ya frame se menso aseda afenemu. Yeda yenyeradi Yesu Kristo ase. Se wawayen efri yenfie efiemu. Na wadi ehiem ewo osumyi ase. Na wati wiem amayen. Ama osumyi abe wieye jojo. Yedi aseda edinkan. Emma asante maira. Otikoko so. Otumfo ose tutu ababio a wotosu mienu. Se wamayen akwenya. Se yenye ewufo sumi. Sara na yedi aseda sononko. Emma Kumasi Mamponghene Asokore. Se wobua nsori ano. Eni esom hodo nyina ano. Se yenhyiemu anopei na yenye ewufo esom. Yekoso aso de aseda emma Asokore Mamponghemaa nananom atna nkonya. Yeda nananom ase se wobo yenchidom ewo ewufo sumyi ase. Sara na yekoso de aseda sononko emma Asokore Mamponghemaa ekona ebusua wo su anadehye. Se wonso wotaye echi ewo ewufo sumyi ase. Yedi asedama asofo empenimfo. Esum ahodo mu edikanfo. Se waje brani adaje na woye ewufo sumyi. Yekoso anso edi aseda sononko. Emma amayo mpenimfo. Asokore Mamponghemaa mensi mu edikanfo. Enyumakuo hodo mu mpenimfo. Etitre enintini adehye kroma
adɔfoɔ ɛne asafomma ɛne obi biara wɔsɛ brɛ ne adagye ɛbɛtaa yɛn nkyi sɛ yɛnsu yɛade hyia yi na yɛnyɛ wɔ som ɛmma wɔn sɛ adeɛ kye anɔpa na sɛ akokɔ bɔn kokuroko a na yɛ ɛkoɔ na abusua a ɛwɔ Asokore Mampong ɛne ansɔre nkabɔ mu kuo ɛna yɛma mo akye ne yɛda mo ase da mo ase nyame nhyira wɔ bibia piao Bonsema sɔfo maame ɛbɛbɔ closing prayer nansa na no ensɔre no a yaka bom nyina ka sɛ ebi wɔ Asokore Mampong ha ebi wɔ nsɛnneɛ ne kantinkrɔ no ebi wɔ asɛbi ne nkuro atwa Mampong ho ahyia yɛn nyinaa yɛkeka bɔ mu no ska yɛsoso yɛde ɛma abusua ɛwɔ nana dɔte yie ase no ɛyɛ 361 million ɛna nsɔre no nyinaa yɛnya yɛde ɛyɛ donation ama dɔte yie a ɛkɔ so na wode ba ɛnɛ die mu a 36,100 cedis tete no 361 million so for headmaster bebompaye aponye yo so for Abraham Anane Reverend Abraham Anane Mama yenna otumfo nyankrompon se oye na da ye hoda ye kodi obo mi na obo wo no anim nti na dawroma mama yenyina yensori nyina ye nankroma so na yemfa se de matwa di amponyame nya wa ya maye ne so tete kwafra moa ne wutwa di amponyame wanim obi ni ho Sansu na wachi obi ni ho. Wayu nwa di akyerɛ yɛ nnɛ. Biribi a besi biara no na wopɛsɛ yɛ hu sɛ ne wɔtie. Ɛnje bebree kyinie. Na ade na nabo akyi ansa debra. Ɛne na na sama di ewo fam Asokore Mampong man. Fam Asanteman. Unyansa ne wonim die mu. Wafom afiri yɛ nkyɛn kɔ. Ɛnɛ Uma wa freyen say, Yan cow money yan some and chill crobby. Yanina shiaha, Sabra Pabada DNT, some put your backwas Yanana and ne Yaba Abati wasem, or soft panini, and I'm wasem so. Aye Christo Yesua, or be Bunny Maya Tostimianuno, or be Quati Bonia in one in Penu so no, where you know at your tray. Asidanka within da Mijidi sa ayadi shaka sia and yanya free ha. Foul fan and a free and cheko ye no. Woman da soka sia the srow Mawoma a bahane enya adishaka siam fanko. Yadi abusia shawonsa. Yadi crafo shawonsa. Yananamo shawonsa. Nayati every was semweno. Mayam fanya juma. Yadi was the papa or therefore. So sanka wiem ye gidi se adopa bosuegu ye ne de na ye nshira wodi Israel ye da ho ase na ye se wa ne se to so sanka wiem ekosi se ye beja ye nana ene oba ahima kwakrakrakra ne nyina wie mu dia ye beto aso dia asida mawo ye da wase ensa da ase ensa je wasida je wayeye wode odi ama ye na abesi doyimu wo Kristo Yesu dinimu na yeba mpaye nyame mmani agidifo nyina enka amen afi ebekoso agina ho na yaje nhyira every Reverend Father Eric Opoku Ajiman ho mefa akonya we so na magina Archbishop Gabriel Justice ya wanoche Romans of Pon a Asokore ewo
Sante Mantama has so na nsɛm a wawesa ɛde ahyɛ ma no mede ama nananom atena nkonya ɛkuni ne ɛne yɛtwa ahyɛ mu ha nyinaa ɔse mfie du ne akyire yɛ nana boakye ansa debra ɔyɛ bɔkyɛ ɛwɔ St. Louis Senior High School na wɔsa boa asɔre a ɛwɔ Asokore Mampong Roman asɔre afibia afɔreɛ mu ɛne mpuntuo mu nana ɛboa asɔre Osaboa Asokore Mampong Roman Catholic School okoye no enti akwanya so megina na amada munyina ase ewo achede a monam na naso ede asom Roman asɔre weja ene oba ene ho nkonko no ede mo otumfo Nyankopɔn odoba Jesus Christ nansa odi ewo ewumenem no ema wono ma owuye ewo ne din mu nyina adaye eye konkron ye bompaye anopei edema wakoa ene wafuna nana boache ansa debra ene nana saman de wa otosumienu a wunyansam wafre wonom ahomeje ewo wonchen yesre se boni bia mfonso bia woyeye ewo nipate bia mo no obehu ono mo Kuya so ono no one o nyame agya ene ho konkron mo ka bomu tiase de hene nyame befu a emira eni awieye erade ene mo entena enhire frotumfo Nyankopɔn agya ene oba ene ho konkron no ho ensamra moso ene mo nkwa na nyina emo Christ asomdwe enka mo nyina